me free me dwumadi ase be na wɔtwe me ensani na mintimi enye dwuma obreko a mamba ambɛhyira ɔhene intende de ye ba sɛ ye ba bɛkyia ɔhene na yɛda yɛn ho adi de akyerɛ no na yɛma ne hu sɛ new management a afei eba bɛyɛ dwuma wɔ Kumasi DVL yɛni nti ɛno nti na ma yɛba bɛkyia ɔhene nti ba wa bɛyi insatraye bɛn na yɛn looking forward to ɛwɔ DVL Ashanti region medase ba ma bɛyi ɛyɛ dwuma ne to aso dia wayɛ ne de kɔ no wayɛ ade me so ɛwɔ sɛ mehwɛ na nyama kakra akama yɛyɛ Asantema eni bagye yɛdwuma yɛ ho no ɛno ɛna yɛhwɛ sɛ yɛbɛyɛ na yɛde aso Asantema sɛ bɛyɛ dwumadi ɔmba yɛ office ɛbɛde no bibia bɛyɛ tɔɔten ama mo bibia bɛyɛ dwudwu ama mo na obi ani agye yɛdwumadi a yɛdi nti bɛka sɛ customer focus yɛ policy no yɛbɛ focus on your client no yɛbɛ emre bia yɛbɛ make sure sɛ ɔmo ba yɛbɛtumi ahwɛ mo kama sɛ bɛyɛ ɔmo bɛfi hɔ akɔ no ɔmo de energy ɛna ɛkɔ. Okay, within the next 4 years, then Asantema expected from the DVL Ashanti region. No, until I'm ending my nothing but delightful service. Yebeye adia ebema omoni aje. In fact, yewo because of omo. Inti se dear ehawmo no intimi anso ano mama na san hwa mama and na eho na ewo no mfa so bi enni so. Inti yebehye se omoni ebe baako na yahwe na yasom ye man na eman no bibia akɔtɔte. Okay, and three bia na odi to just say mo be sha see issue SMS for new media registration, customers be receive SMS. How far with that project? What shall say rolling it out and I say ya shall see over the weekend. I think Saturday or Sunday. Me crame media ya broadcasting messages are more license. But in fact, license cards no about see December for premium. You go up to December, but you manage pressure into you release messages to November 4 no. Ama Monday almost started babejiji. Ya me had my fear that way. Ya the December messages over kwabontin. Says ya no you pese be train obi be back office ho. Ansa no hu se ne car na nyam bae ana se problem ho. Nti says ya no the kwan ba kwa ye pese ye fashion na ye ni ye client no edi dwuma ne se bibie ni a ye be proactive na ya momo ate nti enu nti ne introduce bulk SMS nti sesia no ye be communicate more omo ayeso mo ba be correction ni ade recapture kra no ye be send omo message no ma ba abe se be omo trance ma 3 months ne so se omo ba be je card na ansa no mo hu se problem ho nti ya hyase first part amanfo be there dance November 4 omo nya message I just say omo mra meje mo card do draw down so beji nyame ad my fear that way you be send December 4 so there na next week no December so 4 so abeje mo there license cast na akam ni nyina no ye guso a ye di hojuma se be ya ye be ma ni nyina ba na obia ansa kan ni license no de di dwuma nti a otu aka se oje license no e di se dwuma no okay nti Jamaican tractor ni se ya be chia ye papa yi ye hu sa Asantema mu ha amanfo bebre e de ni sticker abobo omo car ho in fact ohene akasa so aka ye be stress se wonye ohene ana se enye menhia car ye be stress ma amanfo mfa otumfo eni menhia sticker emfa mbobo car ho sa sticker no de boka no a no nche se eni se oye road ready ana se eni se oye insurance nti ye be stress eni se omo a omonye ahemfo ana se ohene ana se enye menhia cars no ye be hwem se ohene sticker no mo de abobo car ho ni di mo a mo hwe no munyi na afem so mo hwe se o me renew mo road ready ni o mo insurance no mo renew mo license so that's it.